die ni die yesra udani ya udene kasiye ya tomo enna adimre ye peja ebo abodino sawo ye ewura mawura o ya himo he mawura ni udin Jesus yaramasi oni yenati nuye adimre oni muswati adinuye yatusa yami oni yenati oni adinuye oide yami yami tufu oni yenati oni yenati ababa oni muswati oni wadinuye omaya tusa oyami tufu oni yenati oni adinuye oyami yami tufu oni yenati what it means
kasiye aya na to Jesus. Orofo yema obibia akwaba edeba sida awaso enne enwumrei na awatwi enso jumadie yi eye sida awa jumadia yade brew na adjuada ekosi efiada abo anwumre nonkono ekosi anwumre nonduso eye donhwere baako jumadie ena yade brewo enne enwumre yi nsoso yaba yem papa a Ewurade edi dwumadie yasini naso ewo dandua mu Nyankopon asiesie no enne na watwi amame no mienu wasiesie no ama wiase nyina why the man of the moment enti na watwi frɛ obi no obi nso emfrɛ obi damfo bi emfrɛ damfo na abroda bi emfrɛ broda bi na papa bi emfrɛ ne yere na yere bi nso emfrɛ eba se odifo no atenase de nyame asoma no na wɔka hintasɛm no watenase se ene wɔbɛka hintasɛm ede akyerɛ yɛn na enam na num asɛm so ebɛma wa yɛnhyira yɛn sɛmre no yɛbɛkɔ yɛ papa enkyɛn na ne wɔwɔ ma yɛ enne da yɛn so no de nyame de adom no no wɔde ama yɛn yɛ papa eye Bishop Albert Saki Kwapon papa enne anwumere woma yɛma wakwaba ebe dwumadie kasie yi eso asafo mejoso na enanwumere nso so mompom tesan Ewurade adom yempom eye pa na wotwe no akwaporo asa beto yen yes ya hwe na wotwe foforo ase enye nipa nyina na anya ne sane ena minu anya no yi yes enti ma ahwefo na etiefo nyina ye momo nkamfo Ewurade ne din kese no yes ne bambo ne ne hwa so papa no everisa na wotwe wo ho enche ba aso enye nipa nyina na ye dan eto wo hallelujah amen ma memfa sa akwanya so na menchia SOMPA TV ahwefo nyina ene SOMPA radio so eya etiefo nyina ene CEDAR hour eya etiefo ene ahwefo ya ba fidie so CEDAR hour nipa dom no sai wo mre ne wadaje obu wonpo anaka dantem aso CEDAR hour enti otwen se one nyame ma be bom ache nyame asem na ya gina so na ya bompae Yehowa Nyankopon hyira mu pi amen se wo sai wo mre na wadaje sani asomafo Paul kache koroto asafo no ena me kache CEDAR ahwefo ne se CEDAR awa ahwefo se ose muntintim na mu hihim nyame asema menemo chei ne empaibo menemo bo ewo CEDAR awa dwumadie yi so no enye kwada hallelujah amen nyame o hye ni monyam na on hye ni wuo no ose na so bibi ya Ewurade yona ana ene na otwe nsusu ye na otwe foforo yes eye bosome foforo ye de na otwe be hye Ewurade nsa na mapa se obefa eye o telephone no o cell phone no na wafra unua bi wabusuani bi wadamfo bi se ebra so se CEDAR hour no nyame som fo no nyame somafo no waba se na so de Ewurade Nyankopon nam ne honhom so de asoma no o de bra hwefo na etiefo na sai ko Facebook no so mona manya kwanya wo Facebook no so no mo share link no ema afoforo so enam wo so na enne nyame asema ebei so kraba kompo nyankwa Yehowa Nyankopon se osoro abofo mpempem be de awurusie na onyankopon so obema wa ye dan
wahyerɛn sɛ ɔsoro nsoroma sɛnea ɔka na Daniel chapter 12 verse 3 no enti bɔmmɔden faafo no na hyɛ program no na fa comment so yɛ den embra na ene asama eba no ano den yes asofo na asam na ano den God bless you ena asam na ano den sane mo nyina mo nim sa bosomi bia wa asama me besida awa dwumadie so a me de bra ahwefo bosomi atwam ya bosomi nso no ensemfo ya kasafa ho nyina ye abomination before God echiwade a ye no onyankopon anim bosomi sane mesi ahye ahwefo ne etiefo bono bosomi so nyankopon nam ne honhom so sa me ne ahwefo ne etiefo so be che asam no foforo na sofo bosomi na asam no anoden enti sabre ye ba fidie so pe ye bisa ahwefo ne etiefo se osofo ehin na ye gyanom nyankopon no God bless you de ye ten ho asem sa oni Abraham nante ye Isaac no nante ye Jacob no nante ye wani won hwambo da Jesus osofo de ni da so nyina san ye no o man ni da so bai de otimi paye pum mani pa fa asase trada so no de otomana ma ye janum di ye de oma ye janum fa esre so enfinhia pole aduana osofo o man popo ante da sanya nkopon no ehin no wa e kamia se ye fra urade a urade nye yeso na no na ka se nyankopon se won tonko na wona na onyankopon se onka na asem abra onya den onye na eno ni ehintan sama ye bisa hwefo ne se adenti na ya bre so nipa wuwu ntentem dodo na yare edoso na yenya ye bre so aba enye den eni na bosomi we de be yi nsam na no pio bosomi we no enti fa otwedua na fa eye onwoma no na nyame asem ebai na oye dan otworo bi bosomi asemfo a ye kan wa asem ye God's character and anger onyankopon esu ban eni na bufuo azafo semna no so mo papa yie pa that's right bishop woni mo mama yie pa wote me kasa na papa sete obi hwa me obi tie me onem ne boss yie pa obi hwa me obi tie me na no matra konya ye na no se su ye na no pem so ne kwa so amen na wasa ase so na ena ye tie ye de ahwefo ye de eche nyankopon asem ya ma nyankopon se nyankopon ma na nkwantenten amen na obi bi oye sebe mpanyfo anim na nanom atra nkonwa no onim ne wura yes sene osete onim de oya ne wura ne gye ena onim de oya ne wura timi wuro ne na mompoboa that's right enti osofo bosomi we no eya sama ano beden that's right se onyankopon na ye som no no nyankopon na wo se wo som na no pa wia ne anwumere no onyankopon na wo se wa ba ho achi a wo ne nam no unim ne sen ne so ba te sen na ne bufuo so te sen die na onim fa nyankopon no ena sofo bebre aso ne nyame na anso so onim se ne nyankopon ne su ne ba na kasa ente bosomi die obeso ompese obesua no hunyakopon su ne ba na wase hunyakopon ne sanya ne bufu hye esese enti bosomi we de ye hu na yesua na ye hunyakopon sanya ne bufu hye no esete enti bosomi we nyira ya bosomi ya wase obibia amfa pen any paper na yamfa anya dan yamfa ntrotro sa anu ama no enti mo tro no God character and anger. Yes. Onyankopon suban eni na bufuo ena bosomi asofo ye dan ye ka ho ase enti nyankopon na woni nam na otesen
obi nim sɛ no papa sete yes o papa esi form o papa nante kura nim sɛ o papa bu afu anase obi nim sɛ ne yere sete obi nim sɛ ne kunu sete yes na Nyankopɔn no sɛ no onim sɛ no sete yenim ne nti ɛna yehu n'anim nyam yenim na bufuo ne nti ɛna sɔfo yenuama ɛsɛsɛ ke yenim na ke bɛhwɛ ye ho so yi obi nim bibi no nim hawa wɔse hwɛ adeɛ no sɛ na ade no suban yɛ den ɛsɛsɛ moma yɛnkɔ ɛyɛ Facebook no na yɛnkɔ ma yɛhwɛfoɔ no yɛtiefoɔ no yɛnkɔ ma ɔmo akɔ aba vresɛ ɔmo sɛ ɔmo mmerɛ ɔmo data na ɔmo de ni yesom na omo bre nya kwada na se na egusu eba na mo hwe ya mo tie bia nya me ma wadanse bosome amen Nyankopon oma de bia wa bo mpa ya che bosome Awurade mfa no yie ma amen bosome Awurade de ma begu mboni bi mu yem ahena sanentafo obi a wa pe ba che onyame de che bosome amen obi bia na djuma dafo na djuma epeja bosome amen ena obi bia yare atra so ache bosome na ya obosoma nyame ma sorry se Nyankopon se ayaresa ya ne mmade ben ediane yanko eye Facebook no so na ye ma makwaba Selina no che ewoso osofo ban ma makwaba Lenda owusu US ye ma makwaba Nana Jesiwa ye ma makwaba Maryland ayeyi ye ma makwaba Inshiraba ewoso Ruth Asamoah ewoso Dankwa Bright ewoso ena okay Bishop Bacho ahana enwano no Monica Owusu ewoso Noble Kwenhamdi ewoso Sanso ana Princess Michelle Amponsa ewoso right. Nana Jesiwa Dina Asare omunyina ewoso so said Obofo Rich Bismarck Abasage Nana ya Adoma Nana ya Adoma Benjamin Kusi Gloria Sisofe Ellen Frempong Vivian Boatima Aisha Dauda Dankwa Bright Nyankopon Israel mu nyina se mo abadwumadi yi eso Kofi Wusu Ivy Ofori Adokufo patient mo nyina ewoso yama mo nyina kwaba enne nyame asama eba na no odin enti me pesa mo am Facebook no mon share ene message mon share na program no mon share hallelujah amen sani abosomi bia wa asama semfua nyame nam ne dom so amede bra hwefo ne etiefo no bosomi asama amede bra hwefo ne etiefo nyina ne se Nyankopon esuban ne nabufu enti ebe bie ya twere sama akona hum eti ba ko yimu mienu kosi miensa odifo na hum eti ba ko yimu mienu kosi miensa yentie nyame asem Onyankopon eye ninkunfo montie odi edi kan ose Nyankopon na yesom no no sofo eye ninkunfo ni suban ba ko ne se oyo Nyankopon ye ninkunfo Awurade ne retofo osan ye retofo toni paso wire ampara Awurade tore otowire na nabufuo tumi ehye no ma nabufuo no tumi ne hye ne ma Awurade to na ho hiehia fo so re Onyankopon san to na diaben na ho hiehia fo so re hiehia fo no otowon so wire na nabufuo wo ho ma na tamfo ena Onyankopon oso obi otan biara nabufuo aba no so amen enti ahwefo ene etiefo ene nyame na yesom no no yese Nyankopon no oyawreto Nyankopon oto obi biara oto no Nyankopon no nabufuo kono so osofo me fa be stre ne nka ho o se Awurade bo chalifu o se Nyankopon ni suba ba kono no se ni bu chalifu na ho odin so na ommu fodifo bim arada obi biara udi foro omu bim da wo ye nuama anya bia o se Nyankopon nya de obebu bim da o se Awurade no ahum ne chinhia mframa mu ana ne kwan ewo na mununkum eye ne na asese mfuturo o se ba bia ne kwan no won heva
ahum say emframa hallelujah amen ana me no mo kan Nyankopon ehun asem yes oso ni asase a yete so no wowura o ena nipa bi bo won abrabọ te se asase no ni wura nipa bi bo won abrabọ te se Onyankopon elbo na asase o tintim na asase no na mo ho enti o kan Genesis chapter 1 chapter 2 chapter 3 e kasafa nyame abode o se Nyankopon so dad ni nansia ena bo so ne asase owie ye no oso obreye na da to so no ode home enti o se yen kai home da no ni eni ne kronkron na nansia emfanya ye dwuma Genesis chapter 2 verse 7 oso no Nyankopon no ana ode form no te anwu no onipa o ana onipa be ye okrati asefo enti Nyankopon na ye som no ono Nyankopon na bo wiase ni emu ade duduo nyina o se wiase ni mo ade duduo nyina sho no Nyankopon anayase yes enti wiase mo wa wo hwam ya wutie me se o yo hene se o yo sofo o ya manyoni o ye sikani o yo hiani o ya bofra o ye panyi hone se asase wei ewowura na di asase wei ya ne di ano owo suban asafo Nyankopon no wo suban Onyankopon no sa wo abufuo ana sa Nyankopon ne bososo chalifuo yes enti etoda obi ye nneema bi a enya osofo onim se nyame suban ba ko no se ni bo chalifu enti ebia o ye bibia Nyankopon bunya mfuwa na no nchese Nyankopon ohun ye enti eno obi bo abrabo bi a enye ene obi se Onyankopon ajapade obi se nyame abode aso Nyankopon ye dini ti wadwene ya wo se Onyankopon hunu ye asofo bronu bi so obi hweme obi tiemi oso ye nyame ba yes aso niama na wo tonton ni nyina no eye niama wo de say onyame abode that's right ene obi di ni fie aye we base obi di ni fie aye tramo base obi di ni fie aye red base onim red ene osofo oton ma manfo ma otie ene ye hwa ye maburu no sane eseko Onyankopon bawo ana wo ton no bone ema no se onom na won sei Nyankopon so se ni bufu Nyankopon o se ni yadan ni bufu obi hwame obi tie me ena Onyankopon abode ne niam Nyankopon di mfie piye oye no ena obi sika penti obi se no so obe se nyame abode na wanye sika no osofo onfa ho ena Ghana yensuo ni nyina eseyo asai kura ena yare bebre na yenya yes aso teteni nyina na fom agodie no onyame na de ahyeche fom se nipa nyibi yes na nipa anya dan oka Garden of Eden na nyame di gold hyeche ho enti o ye man ya eye aso bisasa o so kwan na o fa so ya wode no eye nyame akwan a ense nyame abode na na eno ne asem no o se kwan ye wo kwan bi wo ho a etene wo nipa ni so na wie ye no eye owuo akwan enti na me no kan Nyankopon na osoro ne asase no eye ne de ano me no kan no asem nyame no wo suban yes kan Psalm 30 verse 5 nyame wo suban enti osofo nyame ne suban ne se ose oye awreto Nyankopon yes adeboni bi a wo ye bi a ose mra so a otime to so were enti na obi hwe me obi tie me de wonam mu no nyame na to so were anase de ebeba wo wanim nyame be chance ato so were na obetime agina nyame abufuo nanimu ana enyoma duasa chichimo enum no wose na bufuo chere kakra bi
na n'adɔyɛ deɛ ɛtena hɔ kyɛre sɛ nkwa ɛbrɛ enti wo nyame su na me yɛ ka ho asɛm no ɔse nyankopɔn bufu na yɛ dan kyɛre kakra na n'adɔyɛ soso yɛ dan ɛtena hɔ sɛ nkwa ɛbrɛ enti obi wɔ hɔ a onyankopɔn bu na ayɛ dan ɛnyɛ mfuye ɛwɔ nneɛma bi a woyɛ na ɛyɛ wo sɛ onyankopɔn huyɛ enti bosomi wei yɛde bosom wei nyinaa bɛwura twerɛ sɛm no mu na yɛahwɛ onyame su ɔsɔfoɔ na yɛahwɛ onyankopɔn n'abufuo na yɛahwɛ nnipa nso a onyankopɔn abufuo no kɔ wɔn so a onyankopɔn tɔ wɔn so werɛ enti ɛnɛ nyame asɛm a ɛnɛ yɛka yɛ Deuteronomy chapter 31 verse 14 to 23 ɔsɔfoɔ ɔbɛkenka ma ahwɛfoɔ no atiefoɔ atie ne yie Deuteronomy ngoma eti aduasa baako chichi mo a ɛyɛ edunan ekosi aduenu aduenu miɛnsa wɔse na awurade ka kyerɛ Moses sɛ hwɛ wona a wobɛwuo no abɛn Nyankopɔn na aka kyerɛ Moses sɛ mea na mefrɛ wo ɛwɔ nkyɛkyerɛ no mu a mede ogya agye wo so ɛna mesoma wo Misrim kɔyi me manfo mfiri hɔ me ne wo kasa animu ne animu anopa ne anwummerɛ anso so ɛnna mebɛtɔ wo so werɛ mebu afu enti wo nana yɛ dɛ me na meka sa bɛde wo kɔ Canaan asase no so dwoodwo anso mentimi mfa wo nkɔ bio wo nana bɛn Fra Joshua bla na mo megyina ntomadan no mu na menhyɛ no emra na Mose ene Joshua ba begyina ahia ntomadan no mu na Awurade de mununkum dum beyi ne ho adi ntomadan no mu na mununkum dum no ebegyina ntomadan na no na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ hwɛ ubetiw nananom wasamado na ɔman yi bɛsɔre akodi asase a ɔrekɔsoɔ no anyame akyi adwamamumu na wagyaw me na watoma pam a me ne wɔn pamyɛ no na mebo bɛfu wɔn da no na magya wɔn na mayi mahu mani ahinta wɔn na wamane wɔn na bɔne pii ne ahohiahia ahodoɔ bɛto wɔn ɛnyɛtie Nyankopɔn sɛ yɛ po no na bufuo baako a ɔde ba nipa so ne sɛ ɔbɛma nipa ho hia ɔse ho hia no ɔden ɛbɛba nipa so bɛto wɔn soft ahohiahia ahodoɔ pii bɛto wɔn ama waka no da no sɛ ɛnyɛ yɛ Nyankopɔn a wɔne yɛn emu nti na bɔne yi abɛto yɛn yi ana na me deɛ bɔne a wayɛ no nyinaa sɛ wamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn nti da no hinta na mede m'anim bɛhinta na afei montwerɛ dwom yi ɛmfa na fa kyerɛkyerɛ Israelfoɔ fa hyɛ wɔn anum na dwom yi ani me adanseɛ Israelfoɔ emu na mede wɔn duru asase a nofusuo ne ɛwɔ sene wɔ so a meka ho ntam mekyerɛ wɔn na nanom ɛso a obedidi amen na wayɛ akɛseɛ na wamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn akɔsom wɔn na wapome na wato mapam na sɛ bɔne pii ne ahohiahia ahodoɔ bɛto wɔn a dwom yi bɛyɛ danseni adi adanseɛ wɔ wɔn anim ɛfiri sɛ ɛrempa wɔn asefoɔ anum na menim wɔn adwene a wɔdwene ɛnɛ mpo ansa na mede wɔn maduru asase a meka ho ntam no ɛso na Mose kyerɛ dwom yi da no a na ɔde kyerɛkyerɛ Israel Mose kyerɛ deɛ bɛ dwom ɛnti no ɔsɔfo yɛbɛto nwom no wɔ fie ha o yes ɛnwom na Mose kyerɛ yɛ no yɛbɛto nwom no wɔ fie ha the consequences of disobedient children ɛnti mmere bi a nipa ɔbɛyɛ asoɔden etie Onyankopɔn no Onyankopɔn suban ne sɛ ɔsɔ ɔbɛtɔ wɔ asoɔden no so werɛ ɔse ɔyɛ mɔborɔhofo ne ɔdomfo anso ɔse asoɔden ma biara ɔbɛtɔ wo so werɛ asoɔden ma biara ɔbɛma ahohiahia aba wo so enti ɛna ahwɛfoɔ ne atiefo bɔsom wɔ nyinaa asɛm a yɛsua ahita asɛm a ɛnɛ yɛma yɛni aba yɛ ho no sɛ Onyankopɔn na yesom no me no mienu no unim ne suban na ne suban ete sɛn unim na bufuo na bufuo te sɛn ɔsɔfo hwɛ Moses awie
Moses awie na san hwe Aaron so awie omufunu kura na mabusu ehu Osofueli se aboa bi na akọfa omufunu hweye so omufunu mahunu yehunu omadamena Moses mpo no eno de yese se na judu kan no o se Satan ekọ se okwakofa ne mu ena nyankopon bofo begie na Aaron so so be se be po ho so na owuro na taade no e de hye ne ba eye Eliesa no owu ho ena Eliesa ne Moses gya no ho san ba enti ne body de ne sie enti nyankopon na ye som no menye wadwen se obeye bibibia sei nyankopon abode ase o nyankopon man afa ho adida mese nyame asafo mese nyame ma obi aware megu no Bible say de suntidua na de oye denden a ebeba na de enam no so ebeba no se ni pakron da bio o se ya wonu mpo a kanye ansa no di due no onue no beka ho o se oye den o tua emumu yosoka nyame suban ba kono enti bosumu we ye beyi no maako na ahwefo efri enne kosi se afi bekwa wiye bobodin ase ubehu nyame onene nam no no wahu ono nyakopon se na nabufu sie etete nyakopon okoshane na wapa na jo o de chewa obehu wa mfa nchewa obehu enti efri sa mene koi mo amoye chiwade mo amoye musuniema mo amose nyankopon asem mo amofra nyankopon asem nyankopon osofo ene nyame tumi nyina ye ma nyame tumi nyina ye yera wo nyame asafo mu ene kristo sumu mu ye ha nyame suro ye afri asase so osofo de na kwaso nyame fie de na kwaso nyame asore dem tete no osofo enye obi na timi wura nyame asore dem ene Yesu abewudi ne moja abetoyen abetua kana ye de nyankopon se ne be ya ye beban ye wurade nyankopon no ene ya fansa adom ni nti osofo ye nye de ya nkasa ye pe enti na no Paul kasa nti adom ni nti ye ntrance e ma bone no ene me ba se nyame na ye som no onyankopon se owusuban de dikan de tosu miinu owabufuo enti se wo butimi futimi ka se me ba wei osofo maja pade me yi ne di afrim mi wu a mo nsi meyi ase a nyame bufuhio no nya ba wo so a oso wa wo to ato so be se enan ni enum bo no osofo onka enti na me de masem ba wiye fe se no na bosom yi na wo twe ye beka ho asem enti embo modin ase ye be hwehwe nyankopon sumu yi nti enne kakra ya kan osofo aban o kan nyankopon suban baako na sofo yi maka baako na sofo setup kakra yi kura na ahwefo etie ne ni ba nti die na nyumire kura wasua fa nyame suban bishop eradi shiraw kakra amasua no na hum ho no no oso onyankopon ye jealous god wo yi onyankopon ninkunfo that's when nyame a otwe ne ma ho kura a eburu sumpo e ma ne be ninkunfo nyankopon ne hu na bishiraw eno na okan no Exodus chapter 12 no. That's right. God of jealousy. Enti no de oye bia o hwe wo. Baby bia o se hinta bia nenim. Osofo yima oso de na ene nsem ye hya se bosumi de na o ka cha hwefo native. Yo bishop nyankopon enhira. Kakra nso amasua nyankopon se o se o ma bonefo enibem da. To nipa bia o ti asaso se wo di bone ahunu se nyankopon so o ma onibem. Enti baby a wo hwe ye free bia asa wodi bone atia wunua wabusuani obi ba obi kunu obi yire enumemu asafomu nyankopon se onni bem da obebu fo obema ohawa ye dan abawo so o se obema hu hianya kase aye dan
enti ono nyankopon na de nnwom ma Moses so enti o se nnwom na se kire ne se ohaw no ba nyame maso omo hu hiahia wona omo nto nnwom no mo fan kai se sei no no nyame ka se mo buapa eye bone a the consequences e beba mo so ne se mo hu be hiahia te na busu bi hu hiahia won nipa bi hu hiahia won ene ura fidie na no yoye wonti obi ewu wonti obi aware egu kroma na ewo betimi gi amonfo samu sika osofo no wadum ne fon wo be fra ni nyina onam court maka asofo wo be hiahia wo nyame bufu sho da na no na di owuo bi na wo no entu be hu na wo bodan 40 35 afena wakọ adwuma wanya promotion wa adwuma mu bo nse na otata na bo udin anu no de akọhye beyie ye de akọhye fie nkonwa eno soso wo ho ansoso nyame na obo ne so ne rasase no a udi na kintika sanya nkoporo ntimi mmoa ontumu nyi wufre abayifo nsem betimi aye suban aye asoden eye abro anipa edi na sase so odi abro okuma se na wadwane akonkran odi abro enkran na wadwane afrenkran kotakora de kotakwa wadwane kwa abrochire wadwane kwa yefra ko divoa na nyankopon no hitabia ni nanim osofo osodia na wasua fa asem ho bishop fa nyankopon sumienu ayeka ho asem Erade enhira opi o sei na ne bu befumo eda no na obeyi nani ayeden ede ahintawo no eyi onyankopon ebufuhyo kese baako ne suban baako enso no we nyame suban baako no so waso obeyi nani ayeda na ade baako pe na wo pe no ka nyame ntime mfa mo betimi amount with God all things are possible. I didn't know who deal with him possible. Why you in town? Sarah Barbara was Sarah Nukru Abraham so about Kokora so forth. And their friends said I had her. They say no hospital. Yana no me opinion for no do baby crana or more bonko crana or more family. And so no abofo no catch Sarah Genesis chapter 18 say nyame na wo som no kru som no bibi bie ndu ho ye ne yona oso obeya mawa enti nyame ne suban baako ne se oyi nani hitanipa kokonsa ekoso ne ntro die enanti twitwa fa fon twa ntro osofo ahwefo ne tiefo nyame na onene nam finhia pi no oso yi nani hitanipa oso ne suba no ba kono no onyankopon character ba kono enene nsema ye de hye onyame su ne nabufu nase nyame hyira mo na nyankopon ema wani mra ho so na sra mercy say erade mercy have mercy on us enya saa afi ukura no wan hwe se ubetimi akroso akọ 2026 no kura no eno kura wo nyankopon sem se na onua no coin no so betimi akosa ena e be gira nyame asem so na ye de abompa kasa urade Yesu ena nwumre wasem aba Erade medimufo se papa esese meye no mintimi nye na bone amempe no eno na meye ena wasem aba se o suban na osuban ni bi ne se obonefo bie ni obedi bemda osuban ni bi ne so se oyi wani hintan Obibia oya soden Erade maba wanim Fom so bi amaye wo Dwan to Yesu moja Shegu Calvary se enhohoro me ho ente me ho ene usuban ba ko ne se o sign the boniche enti manu me ho
enti manu me ho fa me bɔne kyɛ me fa me bɔne kyɛ be one na bɔ mpae Jesus Christ ayɛ ɛwɔwurade ɔtome ne wɔhoɔden mu ɛnnɛ anwummerɛ ɛberɛ a yɛte w'asɛm ɛfiri bɔni yɛmɔba nkyɛn awurade yɛgye tom yɛdua w'asɛm ɛba yɛ mu awurade yɛnu yɛ ho ɛwɔ w'asɛm mu yɛnu yɛ ho ɛwɔ yɛ bɔne mmɔbɔ awurade w'asɛm ama yɛte aseɛ ne saa woyi w'ani ɛhinta wɔn a wɔdi bɔne woyi w'ani ɛhinta wɔn a wɔfa wɔ ɛnda pɔnsɛtoma wɔasu kwan baako sɛ sɛ ɔma wɔbɔnefoɔ ɛdua ne kɔtɔtɔtɔ ne biara da woso baako nso ne sɛ wode bɔne ɛkyɛ ɛno nti ɛnɛ anwummerɛ fa yɛ fofoɔ kyɛ yɛn ɛnɛ anwummerɛ fa yɛ mmerɛtoɔ kyɛ yɛn ɛnɛ anwummerɛ fa yɛ moyadeɛ kyɛ yɛn ɛwɔ yesu din mu awurade so yɛ mu ɛ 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 ɛwɔ yesu din mu awurade ka yɛ mu ɛnɛ awurade ɛntɔ yɛ awurade ɛnka yɛ mu na yɛmfo ɛmfrɛ wo na yɛ so na yɛmmane ɛmfrɛ wo na yɛ so ɛwɔ yesu din mu awurade ho yɛ mmɔbɔ awurade so yɛ mu ɛ Jesus so yɛ mu ɛ Jesus so yɛ mu ɛ fa w'abasa no so yɛ mu fa wo tumi so Jesus Christ ɔsɔfo yɛ sɛ bɔ mpae bi mu obi hwɛ yɛ obi tie yɛ ɔsɔfo hwɛ ade bi a odi yɛ obi obi okuro bi ayɛ ɔpapa obi ne ba ayɛ ɔpapa obi kunu ayɛ ɔpapa obi yere ayɛ ɔpapa ɔno ankasa wayɛ ɔpapa anso hwɛ deɛ odi yɛ dɛn ɛyɛ dɛ etiana ɛsoka enti deɛ na prɔfɔ ɔsɛ obi ɔde bɔne ɛhyɛ papa nan mu no nyankopɔn sɛ deɛ mɛn ɔsɛ bɔne mpa wo fie da enti deɛ ɔde yɛ nipa biara nyankopɔn hwɛ yɛsɛ bɔ mpayɛ sɛ awurade fomso bi a yɛyɛ a yɛnim sɛ yɛ fomso na wɔawurade anim wahu sɛ yɛ fomso awurade san fa kyɛ yɛ bie wade na bɔ mpayɛ yesu wade na bɔ Jesus Christ. More money, so more. Facebook, no type of God have mercy. God have mercy. Mercy, mercy, mercy. Hallelujah. Amen. Paye di kansa eda juada biya di si ho se osofo eye odi paye. Yes. Na ena ye paye e de Sompa TV, Sompa Radio, management board. Edumayefo nyina edomo shewra densa. Sabo somia eye bosome agasi obonefo ne hihye ye bia eye ene evil agenda etia dwumadie yi etia Sompa TV ne Sompa Radio efri CEO so ekosi kuma so problem ba TV ni radio untie bi empire ye bona nwumre unya bi mo sabre fa documents no ni wunsuo no TV no so na awurade tumi bo awuram ka sa awurade Yesu Psalm 37 verse 5 o se yemfa ya kwan ensha wonsa na yemfa ye ho ento so ona obeye de Sompa media eba wa awurade anim Tera One Media eba wa awurade anim management ni nyina CEO so ekosi kuma so obone foni hihye ye bia ewo bosumi yi mu eni mfidie ni nyina obone foni gire tuo bia Yesu moja no enseno empengum Yesu dem paye na fa
Jesus Christ. Eradi peja SOMPA media. Yes, Lord. Ne Terra One media. Yes, Lord. SOMPA management board ni nyina. Jesus. Every CEO so ekosi kuma so. Yes, Lord. Station managers ni nyina. Yes, Lord. Ye do mo nyina dosu ko wo Yesu moja. Ye di mfide nyina dosu ko wo Yesu moja. Amen. Boso me nyame abasanya kese. Amen. Nyame nhira nya kese. Amen. Obonefo ni hihye ye biara. Amen. Boso mi we. Oh, yes. Se odeba sole tia eye SOMPA media. Oh, Ne Terra One media. Yes. Ena ni nhira. Amen. Ena ni nkunimdie. Amen. Ena ni nhira. Amen. Wo Yesu demo. Jesus Christ. Amen. Amen. Empire etoso mienu na wotwe nche ba ansoso emo nsem dɔɔso Yes. o ye bɔ mpaye de na wotwe osofo Yes. akɔ awurade anim na wotwe telephone call baako ba wo nkurom obetuka eba wo fie obetuka Yes. ye kasa awurade Yesu Awurade Yesu. me pagya bosomi we Mepagya bosomi wei. na wotwe Na wɔtwe. eba awurade anim Ɛba Awurade anim. me de mabusua Mede m'abusua. me de me ma Mede me ma. me de mawadeɛ Mede m'awadeɛ. me de madwuma Mede m'adwuma. ye different ye fiba Yɛde fɛ ni efi ba. ye na ye so Yɛn nan yɛ so. ɛhyɛ awurade nsa Ɛhyɛ Awurade wo nsa. bɔne biara Ade bɔne biara. ɛwɔ na wɔtwe yi mu Ɛwɔ na wɔtwe yi mu. bosome yi mu Bosome yi mu. awurade asɛm Awurade asɛm. ɛyɛ ogya Ɛyɛ ogya. ɛnhyeɛ ɛnsɛn no Ɛnsɛn no. wɔ Yesu dem Wɔ Yesu dem. break out Yes, Lord. break out Break out. bosome Bosome. ade bɔne biara Ade bɔne biara. na wɔtwe yi Na wɔtwe yi. wɔadi fire Wɔadi fire. fiba Fiba. ɔma Ɔma. bie wannabɔ Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook no so nyina mo break it out. Say na wotwe ade boni bia wo break it out. Yes. Ye de na wotwe osofo obo na wotwe atwam nyama nko yie. Obo oton kra ye nto. Na wotwe wo de na wotwe say we different nye nhira. Yes, Lord. Wo fi ba nye nhira. Yes, Lord. Na wotwe nye nkudubie na kasa awurade Yesu. Awurade Yesu. Wo say yemfa ya kwan. Wo say yemfa ya kwan. Ɛhyɛ wo nsa. Ɛhyɛ wo nsa. Na wo na wo bɛyɛ. Na wo na wo bɛyɛ. Na wotwe. Mede na wotwe. Ɛba w'anim o. Ɛba w'anim o. Mede me ma. Mede me ma. Madwuma. Ma waresɛm. Ma waresɛm. Ma different ni me fiba. Ma different ni me fiba. Ma pomoden. Ma pomoden. Awurade ma na wotwe. Awurade ma na wotwe. Nhyira na wotwe. Nhyira na wotwe. Ɛma me. Ɛma me busua. Ɛma me busua. Ɛma ma safo ma. Ɛma ma safo ma. Yesu dem. Yesu dem. SOMPA. SOMPA. Ahwɛfoɔ. SOMPA TV ahwɛfoɔ. SOMPA TV ahwɛfoɔ. SOMPA radio ahwɛfoɔ. SOMPA radio ahwɛfoɔ. SEDAR awa etiefoɔ. SEDAR radio SEDAR awa ahwɛfoɔ. SEDAR awa ahwɛfoɔ. Awɔtwe. Na awɔtwe. Ɛyɛ nhyira ma no. Ɛyɛ nhyira ma wo. Ɛyɛ nhyira ma wo. Ɛyɛ nhyira ma wo. Bi ɔbɔ mpa. Ɛyɛ nhyira ma wo. Awurade yɛ wɔ ayɛ ɛde na awɔtwe. Awurade
Jesus Christ. Erade ahwefo ne etiefo. Obi bia wo hwem ya wo tie men. Onyankopon se ye misa na ode be ma yen. Obi o hwem bia na wo twenya nhira na wo twema. Amen. O ton a yen ton. Amen. Ye to so a yen tua. Amen. Wedi frenya nhira ho. Amen. Ofi ba nya nhira ho. Amen. Ye do madosko Yesu mo. Amen. Ye do kroshe Kristo mo jam. Amen. Obi bi o yare na wo twe Erade fa ne sankan. Amen. Ye na ni da so asa na wo twe nyame ma wa ni da so. Amen. Na wo twe ye nkudumdie na wo twe. Amen. Na wo twe ensi ye. Amen. Fra dance ma. Amen. Fra nkudumdie ma. Amen. Fra hotoma. Amen. Ensi ye na wo twe. Amen. So say amen. Amen. Empire edruso a etwa to owo nsuo na wo de si TV no so nsuo bia na ni da de kan o hwe ya fanso si TV so bo yare how wona mera nioma ni udi esie o documents bia o ma bronsan person say o ma fa o ma photo egu TV no so o CV o documents bi o travel documents o passport photo TV no so o hia bibi wo home office wanya abayama ne court nsem amane bia eteto fato onyankopon tumi bema be ye adwuma ye bompa yosofo eye wasi ye man kwa akotwere exam so eye SHS omokwa akotwero okere yawo na obo abusua ofiri mu no osofo onimuma aso ye se ye mpe medical doctor enti ye be how enti obetimanya AAA subject ba ko pe osofo no akonya si na en course of person okoye no ntimi kasa Erade Yesu bi o hwe yen Obi bia o say o tie yen ne ba anankasa ono ankasa anase ono ankasa otre wasi yesre nimdie ni nyansa emano apam biara wabusua no mo ehie biara wabusua no mo first school sam na ye twamfre no so ye bompa ye omosua biara kai omo betwa bedinkunim Yesu de ye the candidate ni nyina dosu ko wo Yesu moja nyame mam ko dinkunim amen yamna no aso yamna na aso me bompa ya gu nsuo no so nsuo bi ekuta ye na ni Yesu moja enani ayare sensu enani senchire ni nsu wo Yesu demo de obibia di nsu be ye de ni bibi yare we bubuo de nani efra de odafo oyusu a onya na yare sa me fra dance good documents no so me fra dance se emu documents no so wo Yesu demo amen ye fra fidie so hwe eye TV nenim ye numbers ne ye 3 me the 1 hour AC ho eye 10 to 11 obetimi afra na ye no abompai na no mes no de kan say your WhatsApp number obetimi send voice note na bibi number no ye 0557 000 967 0557 000 967 0557 30 90 0557 30 90 80 last number is 0553 53 89 0553 53 89 numbers name and say na ofreya obenyaye yamra no ye edwada ekosini fiada enti ka chiro benyame ya adom na Yesu ama ochina same time 9 to 10 ye be shia e wo fidi kese yeso menye u TV no fre SOMPA TV ne SOMPA radio ko so ana hwe
na obeye nhyira ye free ha no asofo no bi send ye echi nyankopon o nhyira bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. They ma CEDAR for cry. Aya makwa udifo sidani tebrebia ne udifo a nyame soma no wiase so omeje ne ma onyame soma Mose ebae